K Asensu Limited. Yes. Wow. Ne sumi channel. Hey, asiata is nimpo cry na de. Nuntina so mu odu ye san kura na sa wotran so a entimu mu anu o. Say ya chance ya silver sham. Wudu nso a hard quality. Na meta no and a 3-in-1 a series reception for everything including conference tables and chairs. I saw them kunya papa a few set of furniture. Open quality paya and fear the name bunan bonsoda for moi. Koke Asensu Limited. We won special ya would tremu fra no pakusi and mrekura. Wachi ana hona bebia enyawoya. A chance a massage wo. Me free apa na me kopebiato. Na winning baby ya ton bookshelves and so. Oh, bookshelves. K Asensu Limited kroya e toni nyina bi. They are the files. Any glass, Eshamusi Hall, for any property no a cycle, Adabraka, who for Asensu Limited. Now we'll call Iran Clinic Naso and the connection Zongo Junction, Flamingo Road. For 0244 568014. I go kill you with enjoyment. Besine nipa pinu ano mo ntimi yeye ase na wo bia nso ntimi nti ase da kwesi se wo do ho bekwa akobọ South Brumrua Bank akane no na media preapre wo kwanya mefa so na mede misika besie na menya ho faso daache kosi so odofo bi kire me South Brumrua Bank a mede me ho ko share o mo shares ano mo tonim enne se ne misika mu atretra mi dim faso puduyi entimi nu ebranu nie se won so betimi do ho abebata sika krabia soronkoin esanse South Brumrua Bank de wa dane no ho sorobo a wo fa no nyonko akotokro nka soroda wo to shares ni bia wo nso aba be kasika krabia yi ho na se dodo a wo beto no na be kire mfaso a wo benya na mfaso bia nso a bank ni benya no nso ka ho bi sika krabia yi nyio enti nso tumrika na nso fa ho be babusua bi entwen no anka se mihunu yanka esanse from nti woda nti wote ho anu apete fa bia kosie baabi se de be ya daachi wo benya so mfaso na baabi sa wo hwehwe no ene South Brumrua Bank enti ye de ye bie ya proma mo bia abusua asempetia enti eni sika krabia impenifo eni nkomo ewo 050-158-4895 ana 050-158-4890 ana say 050-163-3188. Na what to say? Adama West African for asa Kenya wo hu bio. E de trivo, edura, ekuma ate, akate, koko ntontom. Ene mo ahodo a edi koko nya, na se koko abrekuyafo. Me nua jai adanse a koko akuyafo di for trivo ho nya agro. Kuyafo nyina e bose kire se. Trivo kumwa ane sa. E ma koko no ho tono na asan asodoso. Enti ama koko akuyafo botom ayede. Na nika sam ne se, yemfa trivo bebre. Kakra bi, wo de atwa 10 miles. Nefa go motobro no mu na fele nefa bo koko no bosome bia trivo kum koko muamu no se kum nkosua nyina na eye adwuma basahare so se double trivo a woni hawo ewo koko mu kra guys say koko board for ahwehwem age atum se trivo ayedo papa ye de kum koko muamu nyina so obi pe bi ato a onko agrochemical shop bia ebe no nchen na so open dodo atu aton so a onfre Adama West African for ewo 0544 343532 and a 0544-348821 and a 0544-325030. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Sunday majin kwashira abafore tima firi on ahinkan FM. Namodo Jesus namodo no ahinkan FM. Now somebody jump onto your feet and offer unto God and live in sacrifice of praise, even with the fruit of your lips. Shout unto God. Sitamo do Jesus, our son in Bokesi. Sunday majin kwashira abafore tima firi oniho. Oyeti namodo Jesus, oyeti namodo no. Suni na chemukra, waroba maya sesika. Oyeti namodo Jesus. Hallelujah. Oh, the Fusuni Nachemokra. Waramama, yes,
Jesus, oh yeah, hold him, hold down. Jesus, Jesus, hold him, hold down. Jesus, Jesus, hold him, hold down. Para, Jesus, over Jesus, hold him, hold down. Mama, you can say, oh yeah, Jesus, and that's so Jesus. So Jesus, oh see, I am Nora, so Jesus, so Jesus, oh see, Ghana Adisiye, Oboba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Jesus, Jesus, oh see, Jesus, Jesus, oh see, Jesus, Jesus, oh see, oh yeah, energy, oh yeah, Nora, Jesus, oh yeah, Nesu, Jesus, oh yeah, Sansu, Jesus, oh yeah, Nora, Jesus, Oboba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Okay, Yanko. Eleza, Nyamina de Marapa, Ayo Nyamia Yamao, never see my. Simano Ebeneza Nyamina de Maraka Kayo Nyamia Yamao Nefana Simano Ebe La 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 Siba bara bara ba
Ebenezer nyame adomara kwa na ya kaidio nyame ayama ye limbiri bimba shambere adindere bere shiba bum Ebenezer nyame adomara kwa nyame ayama God faithfulness is forevermore. Enunti wiase mu nipa nyina bekoto no yi na ye na ya hyeni din animonyam na ya mani din kronkron so de akire wiase nyina da. This is the name ye nyina ti asese ye besom sanse din we yi eburu din enyina so ye bodin we yi a aburu sanfo nyina adwane na awurade ani onyam ye kese e enunti na no pay Sadina ni abekosoa ni yaman so. It is the midweek edition of Marching Live on Ahinkana 93.3 FM. Yene nyanko panse so ade yanko ache yen. Wanhwe yen bone ni yemfum so so ni ngani. Anopai wa ma yeda so tiase a. Ba bia wo timi nka bia. You got to join us. And let's celebrate Jesus. Let's celebrate God. And in the name of Jesus, now what's on me see? Oh, Sunday, my drink when Shira. Hey, see, Nami God Jesus. Hey, see, now what do you mean? Come on. I don't see a son baby mo baba to some kasiane so. I don't pray I don't make a chimtria piase. Na a chimtria piase abeto just say enipa maku edu 10 illegal miners. A police fu e wo ho no monsa so mumu. Ye bekwa kodi nkomo wo ho. Na onim se enra e wo dwadie kasebo emu no. Ye ma wonya ne nte yesa sisi ade. Ghana Revenue Authority mpanimfo say ye de etuotua bi de ba na we no eye mpanimfo a wo mo sisi dan tenantefo a wo mo so ha dan we kwa de tenantefo nka ho we no ye wo mo asisi dan efiewura nom ye de tuo bi de ba mo betua efiewura no mo betua sa ato Jesus enti ye ba hwe ne ade anum nkomo ena no pay we efiewura are you ready say we ba betua sa ato no ye ka ho asem na na untua ha we ne den Onimanyam for Urban Sumano Kingsford Bagbin, honoring the Right Honorable Speaker of this Ghana's Parliament. Also telenovela Ababa Bese Ghana for Mapa. Ama Bibrinwa be ye corrupt. Onene Kasakra, also crowd unimodo diokra. I didn't unimodo dia, so won't ready a binum ye. We will wait. Instead of pay a very near the moon commodity amount. And someone crofobia can say, Empriwanin saying, I am a cosu bebre no, yam fa a hon so born in my for any asof wobinum. Any business how? Say, yam fa empriwanin saying, so born cobos of for. I didn't ya. Ain't ya no pay a very near the moon commodity amount. So what you say? No, it's me at ya. Come on. And then see you create the Ibrahim Central Municipal Assembly Jume for be joining na ye de nkomo edifra assembly ho de abro
Meno ka say Ghana Police Service. One more than krata bia aba mountain so a. Ye be kenkan bi e de ama oni nyina efa. Bullion van. Akronfo irenfo kokotu etuo edigu am so nam so ma police ni ba ko Emmanuel say me no ka say on kan te asefo ho biom no wo mo de ensem ana say nkrata aba bonten a omo akirechire mu yade emu nsem do ebebrem anopa yi Simanu aduanan emienu na apa anopa no nsia ho kan na hye no so se dwumadi free sabre kopim se non due bebo e na yade ebremo Odi ankan kwa me ebo ne di animu adwempa ka ho Kwame Asante ka ho wo frɛ me obo oba ofori amanfo anopa ye sinkonya Ghana nsɛm ne yade bremo Enti se why crowd wa yenso ya crowd ya ma good morning Ghana adisiye oboba ofori amanfo emamo ache ediba ahenkai 93.3 FM Nyamina domwala kwa kanyo nyamia ya mao nefa na simano Oya batsu Ebenezer Nyamina domwala kwa kanyo nyamia ya mao nefa na simano Ebenezer Okay. I don't see about kwa mano sunya ko fa wiembo brensam e de abremo papa wote yenka yama good morning. Yeah, Apumba ko de. Nyamiado. For the past 2 days or 3 until nka. Mitia na shikaka na mikuma. Oh, okay. This is ya de waba. Maba. The radius yamo akwa banso. Wadaroma ewiembo brensam ene wukuada June bosome ne de tosu dunsia. Saying it here. You mamintia etefo na na mensam ti gase neno ewiembo be de city 2 am eye no mienu ekono na ihu se so bi efi northern Togo ira Esab region ha ema ira yindi am the boli da mangu boga tanga na rugu wa ne patemono iso no make say to sisi ya ewo le bobe 11 and so that say ema iwi abebo iwi mu so ndo ka kujina be 35 degrees Celsius sa isuku ya ebetene abefa baby a epo wono na say ebefa hu ebefa mandu aflau abefa adantema nkan ha akupi Cape Coast akrabe akwa hafa sini ni mpatemo no nso no bekete wo me amabobo bi ema iwi abebo be 31 ekutu ema iwi mu so no boka ko na 32 degrees Celsius afi yefe inland areas na Kumasi Obuasi bekwai tachima bono ne mpatemo no fiti anape ya kudu be iwi ana nso no ebekete kakra ema iwi mu iwi abebo kakra so ama iwi mu so boka ko na 32 degrees Celsius. Afi yefe eastern portions of the inland areas asamankese Koforidua Akimoda achinase aboabo bi ni to so adru nsaba ne mpatem ho no fiti anape eko iwi mu ho no bedi a popo ne kwae wo kakra na nso no ebekete kakra de yefe no slight rain no ibenya slight rain kakra wo mia bi ema ewi mu so doka kujina be 32 degrees Celsius nesensi to be say 15 portions of the inland areas asamankese Koforidua Akimoda bi ni aboabo achiase across so
ayɛ kede nsaba so adu ne ne mpata mu hɔ no efiti anape ya ekodu ewi mu hɔ no so no ebetete kakra the pen is like you know ema ya bebo kakra ma ewi no so metoka kotina 32 degrees Celsius it is ana ewi mbobe na be. All right papa mayena se ene ensem a wodi amaya no pay. All right anything yene yen duty forecaster ye tai kono hono mo na odede ye bekoso demu ni nyina papa ni na ye kokotie no ne nsem a wode man no pay all the way from Ghana Meteorological Agency wo matena ye kasiem ewo enkran afia busuan hwe ena afutuo ene nkranhyan nsem we de nam nkranhyan nsem ano pay no yetiawa ya me ka kire wo ne se je wankasa honhom edi nsem wa ya na honhom ka kire wo no wankasa jedi believe your spirit and the things you hear deep down your spirit believe it je wankasa honhom nsem wa ka kire wo no jedi unse to da bi na wo ko ba bi a utini bi wo mu se my friend don't go so what's sa yes it is the spirit of God that is speaking to you tie because ya woni man bi bebre wo no obi wo no a o se me be kono mete wo me honhom mu se ma me nko ena me koye ena kokoba ne den ena kokofa wo how kese de abro eni ti se bibi nie na wo ti bibi wo honhom se don't do me pa cho ya na watie why because honhom konkron ni nipa kasa e wo ye honhom emu enti se bia be ya wo se obeba betenase se de metia matenase anopa yi ame no wo kasa yi ampa cho it is never done that honhom konkron e no be kasa no be kasa wo honhom emu enti se ubetu anamo bi obe ya ade bi na se wo ti wo honhom mu se ya ye wo ti wo honhom mu se menya me pa cho eya na wasan obroni be kasa you give it a second thought no wasan adwene ho bi mu so what you say listen to your spirit so what you say na emwa pa work on your instincts yewo ade bi wo ye nipadua mu aye friend no instincts o se metenka say one thing ka ba bi aye hon konkron yes metenka se ma menko metenka wo mi musenka menko metenka se menye metenka se ma menye that is the spirit ene no kasa edinti ya nenkran hyense ma mede ma no afi yenti afutu nsem no so said ya etie ene ya to ne din say if any would not work neither should he eat want Mrs. Subi mo if any would not eat neither should he if any would not work neither should he eat ensa enye juma no Bible se de mema onidi enya me na meka eye Bible no senka ye me Bible anka me ba ye nka me ka kiro. Let's look at something in the book of 2 Thessalonians chapter 3 the verse 10. 2 Thessalonians chapter 3 the verse 10. Bible said the wo hono ma menkin kan fa ma. For even when we were with you, this we commanded you, that if any would not work, neither should he eat. For we hear that there are some which walk among you disorderly, working not at all, but are busybodies. Mamin can be where. Or say, for even when we were with you, this we commanded you, that if any would not work, neither should he eat. So when you mad young was who did he mamin can summon chiro pay. Nyanko pon wa bo ni nipa no. Nyanko pon bo nipa no wode adwene ni nyansa. E no de tu nipa tirim se. Sa adwene ni nyansa ni nipa ba nyusu mfanya adwuma. Won fanya adwuma. Won fa sa adwene ani nyansa ni nya adwuma.
ɛne nti na wɔma nyansa ma nkrɔfoɔ bi enwuma ne nkrɔfoɔ ma nya biriyo so ate ase ɛne nti sɛ woyɛ kristoni na wokɔbɔ mpaye kɔbobɔ tɔnso akɛseɛ ne de wo ho toto fam munimuni ɛbɔboro nsam yɛmbɔ ne na sɛ wo san ba betina fie de wo nsa hyɛ wo damiri famu amadam aduane mfiri soro mana no ani nyankoropɔn wɔtɔ no sɛ wagyae mana ne tɔ asisia no wɔde adwene ne nyansa hyɛ nipa mmatiri mu sɛ mede adwene ne nyansa hyɛ wutirim ani nti fa wo nsa du pɛ dwuma yɔ pɛ adwuma na yɔ ɛnɛ mmeranteɛ aba bebree mpɛ adwuma ne nam bankyere saa na de asa akwa bi bɔ ne nwom saa na afia so ɛne nti wɔne nanam wɔnom a na sɛ ne ho kyere ne bebree ne wɔntimi nhyɛ ne ho so a ne wahyɛ ase kɔbɔ nkrɔfoɔ korɔ no wanhwɛ yi a ɔte se wusu a ne wɔkɔ akɔtwe sekan ana tuo ne wɔde agye wɔn kwan firi wɔn nsam madam wei ni mu nyina ɛkɔ so because enipa bi ɛwɔ ɔman ni mu enipa bi a ɛwɔ society ni mu faako a mote wɔ no ɔma adwene sɛ nkrɔfoɔ nsɛm mfa wɔn ho yes sɛ nka ɔma nkrɔfoɔ nsɛm nso fa wɔn ho ankɛboa o mmerante wa ne mmabaawa no a wɔn asɔre anɔpa a wɔn ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo mpa adwuma nyɔ no aba wutiri mu da sɛ one day obɛfrɛ obi abisa no me kekura mama no nsi wɔ sɛ hwɛ me na mekɔfrɛ obi ba kotu ne fo ɔbɛyɛ me madam sɛ woanyɛ ne nnɛ na sɛ wɔkyena kɔdaa ne bɛda ne krɔmfo a kae ne hunu na hyɛ ne nso sɛ wo hɔ no ɔde ba kyerɛ no na ka kyerɛ ne sɛ bible se ɛnsa anya adwuma no ɛnidi bible asɛm a wɔka na nɔpɛ yi no metia mi ntwerɛ bible da ɛyɛ bible a nyankopɔn under the inspirations and influence of the Holy Spirit he commanded people to draft it no ɛno na ɛka sa kyerɛ wa nɔpɛ yi and if you are a believer of the gospel you have to believe nyame ka kyerɛ wa nɔpɛ yi bible sin sɛ nya adwuma nti madam ukoya adwuma kakra bi a ɛna me ho yɛ me ya ɛna efa me kɔ nante yɛ mabrɛ wakwadworo kakraka ɛkyɛ ekuro yi wakwadworo kakraka kyɛ ekuro yi woyɛ adwuma kakra bi a wabrɛ na nka hwan na ɔnyɛ adwuma ne ma wo biri wo mogya ni nyankopɔn kra na ɔyɛ hard working man ɛne nti wohwɛ abɔdeɛ nhyehyɛsoɔ sɛdeɛ teɛ mfitiaseɛ no wɔbɔwei ne nyina na yɛ adwuma na no wɔyɛ wɔkyerɛ yɛn sɛ onipa yɛ adwuma akwadworɔ ɛmfa aduane mesi wo table so da obi a ɔyɛ kwadwofoɔ bi a wɔyɛ ahoɔyɛ a obi a ɔyɛ kwadwofoɔ bi a wɔyɛ bɛyifoɔ me na meka kyerɛ wo ti yɛ ka sɛ bɛyifoɔ nyɛ bɛyifoɔ no sɛ wakɔkyerɛ na wɔdare buruburu but bɛyifoɔ no obi a n'ani biri ne nua ninya afato no so say ono de obeye adwumaden na ede na akɔ n'anim no ono te hɔ kwadwofoɔ no na obu ho nkonta I believe says enke nyina beti asese bible say ensa enya adwuma nidi a enke yan kɔtena asɔre dem from Monday to Friday odi e konkran kɔ hɛ akra de ye aha me ba ha me nhunu o konkran a fiti juoda kopem juoda yetimi sese asori program anopa awia anwumere all in the name of yekobo mpaye na my friend ukobo mpaye no wa mfiri adi ameye adwuma do you think say aduane will walk majestically come and sit on your table in the comfort of your home say maba aduane ni nie di kan ni nie asofo aba na nsan mu binom mprichi no kora ne nkyerɛ wo members etu ama wiase no bibia ye sunsum ene wo sunsum wiase mu no osofo gyadia wo ye no wudi nsem hunu kopa adwuma ye ja members no mo kopa adwuma nye o konkran ya me se asori bitimi ekɔ asori anopa we ye ekɔbɔ no nson yi omo be se asori ase no nkron wo mo be pon agisa nwumere no nkron na mo yare mo adwene ye adwuma and we the same people ye be san asori abetene nsa de ahwa amanyofo so omampani mpa adwuma ma yen asoma si wo benten madam janse muru na pa adwuma ye na wo kwadwofo dodo didi asofo ati ni adada mo mote wo de mamisi wasem baako
se nyankopon atie asase so pa na obisa wo kire ye bibifo nyina de atena ase abisa yen se abibifo emrofo no imroni no omo aye mobile phone TV ye bo ha yi ameda so yi emrofo na ye microphone ya mekasami emrofo adwene pa ye nya ase ye de bebie radio impokura no emrofo na de sa strategy ne ba ye console ye da manimi emrofo akonya meti so obekom kwa na emrofo na ye speakers ye sisi emrofo abibifo de be mpa na ma ye de abo asase amebo ma mo no de ba de obibi ni meka cho se ordine de koye uja bibiri dia wo ye no e de bensam hunu no whilst our counterparts working vigorously thinking using their brains to create something ye te Ghana hanamo enen konkonsan sekuro baye de bia ha efiri bra ye shas ye sa de no emfaso be ne nya de efiri so si enya mfaso mfiri so de wo si ye jae me na me ka masam say ever since when da ho a wo shas se wo kwa asore se wontumi nya adwapade bia mfiri asore koni mu a madam it is better you stop going to church wo kwa asore mu no na wo ye dwamanfo se fi wakotena asore dem ni mfie num mfie nsia kodu woda so gbo adwaman fe meaning asore na wokoye no enya impact wo so e de benti na ada so te ho kai na sane so sa twro ne se ensa nya adwuma wo se didi ade bia wo ye bia no you have to see positive results, positive changes. Hello. Now yeah, you follow everything blindly. Mu di bibia ti sa akeke. E na mama asofo nkurasefo e bi no mu twa mu di. Because why you say you are refusing to think. And the moment you refuse to think, someone will think for you. So why you say adwene na Nyankopon dia ma wo mfa nwene a. Sofo kwasampani bi, wo no obekotena ase. Na obeji sika ni bi obekotu Bible. Someone so je Bible ni di. When me ba won so no watoto aborosan watoto cars ne nyoma na oda so twi mpabo ato pa dwuma yo empire boni ye na ebo empire ne ye body support ade bi a ya sase ye nti bi a wasa adwuma se na makobo empire dia support sa ade no na wo de wonye wotia so dem anopa awia anwumre asore nso ukọ bi a woto correction me boa woto boa no fa pa bidibi yo madam na sire Nyankopon adom said ya wasase a wo ye no onto ni super guso na me ogidie se ebeye yie awurade mma wo na semu ntiase anopa yi na ja asofo ne malam ni akonfo omkra de omom ho kankan malam ni ayifo no omho ho bon papa madam pa adwuma ye na Bible say nse nya adwuma no enwo se didi nti se obi ede ne nse ye adwuma a eya atusumo wani ni na chi keka ne ho nsem eje wo yare yi still a otwefa ne bo nda achi wa ye yi a oti ni kurom dwa ha ebe kan nsem hunu Nyankopon fa nche wo kura padwuma ye abrante ma wani nye adwumaden ho na mo gidie se Nyankopon ongu wani mu aseda awurade man wo na semu ntiase ye kan se yi a eya mema ne nya wo se ya kan sa akeke de mom ye kasa de akyerew anopa ebetimi ato shock se enipa pimpim ma yetie ye nyina no enipa ba akopɛ eni Nyankopon pɛ so kasa kyere no maka asɛm na wie eya sɔre bi mu anka ye bodon kana hin ye wie nyame nhirawo na adom nya kɛse ne honhom mu tu so na ɔnkyerɛkyerɛw na sɛmu adom ne nti amen. Anu nti yaba sorry so near the sports atwa so ama omu wi aye besana ba enko ba bia midin obu oba ofori amanfo